Omanhene of Akyem Kotoku traditional area yo siade yo Dr. Premtobre Manson wono nso de afutuo mamabunu no se wonkra wo mudie yie pa na eno nam so ebema ebuo ne anidie nso atumi aba won ho ne tichu nso se bia wafo bi ekọ emrewoye mu a won hu kwan on befa so ene oni kro no akasa ye sa ne me ye beboa amanimunyam so aba mabunu ho Adom Kasee etwaso Omanhene of Akyem Kotoku traditional area osiade yo Dr. Premtobre Manson toso enan ediafutu emamabunu nyina se ade bia ombeye bia mu no wombo homoden so betumi ade won ho eni abra wo kasa wo dan senior high school wo ma fi hyade toso aduosia enan no ase no wo kire mu ase no kredi ya ade baako a ema nipa abra bo ekonkan nti adesuafo ni nyina mbo homoden so bede no kure wa ade bia emu so oba or dance square you something called integrity. And so a bibia, it was a musua. And your science and qua, and your math and qua, and your literature and qua, and your English and qua. Or my integrity in him, or my selflessness in him, or mine intimate uncle and him. And your hard work and kwa, and your smartness and kwa. Nemom se ubenya de broni kano integrity na ka ho ene bema de oye bia no ayeye. Enochi headmaster yo woda senior high school Nana Evans boafo e de adesere to Ghana ban na ankrankran nwumaku anim sadahoro ma wombra won sraban ne mo no besi adesuadan ne bi nka wo ho na nkonwa ne tables nso wo ma wo mo ebi. Yes, sir. Aboa for me boy. I am pagya na papa. Ma ye school for me man. Na mpo be yam pebi nso ma no. Ebi nso nkonwa a mo fa transo esua de. Ho aye na to me bi ko nipa mienu ete ba akoso. Ba na be ma to akoso. Enye ndi yes, sir. Adofo mo aye. Pass nso mo aye. Na ye mpe nkonwa ma ye mai. Mono desk. To bi kra ebi no fa dining hall table Kasee. Ko classroom. Transfer ni bench na say ye bodan ya masan de aba e ya homto so nti aboafo moaye ne krakra no na ba for ya wana ne asawe ya wono ye president Emma Odasco Old Students Association di twato say omunjai sa scamming ni sa nkofo secrets a omodi tutu net so eno na say trend wo be hwe na ye say obi nude picture pure ha obi sex ibi pure ha enye so wo school now wo gentity e wo ICT dum enye eno na e wo say wo dekoye